wanya kwan na nia obebisa no wo manya adagye akyerɛkyerɛ mu ede amaw dia yadi ho komobosome nyina ene se tight anase entotoso dudu no eda so ye adwuma anase atwam yadi nkomo no ahu se tight no efira pamdada mu ena ode ma lewi asofo no yahu se asofodie na sesa enti ese ho mra ene ho hyehyeye no esesa na eno na yabobo so ade ababeduru enei na ne no yepese yehwe se tight na atwamu se enya ntwamu kwan a asofo no fa so a wo mo ge tight no amana beye adesoa ama asafoma no bi ana amana ba beye koda na ama asafoma no bi ama eno aba beye akwanside se eno nti kwase da bi kura du a asore ba bi onkwa asore ti se bi a ene na wotwe se ye bosome ahyase nipa bebre nkwa asore aden a oni tight ene ne keka ho enti ene no ye ba bedi nkomo na ya hwe se tight yi eye akoma mu ade a ye ma onyankopon a se de asofo no hwe ye chenchena no esese saa kwan no ena ye fa so ana midin ede owo ahene echampon anwumre yi ye ma nyina atena ase minim yie se dwumadi a ye de brew kwasi da anwumre bia no anye hwe wusua biribi baako ana mienu ede afrimu Osofo Philip Nyan atena se Market Circle Church of Christ asafumu ena owo na hono fi eba anwumre sanso ena eye Bishop Maxwell Asare enso atena se 7-day Seventh-day Church of God aha eya na Pentecost no confuse me 7-day Church of God yeda ase bebre ono nso atena se ye wo yenuanom wo ha on beboa ye ma ya akenkan no quotations na ebeba no omienu nyina obi e kan bi se ebe ya ebe ma yetume akọ because enne no ye pese nya adagye na ye wie sa adesua enti no pastor Philip fa empire bie dwumade ano fa maye na ye nhyase megiri se asafoma ho ye de onyankopadu obi ahụ ye pa ye da ase bebre Bishop Mpacho asafoma obi ahụ ye awrade adom ni ahwe ye nti yo ye de nyame ase right enti wadaroma fa mpaye na bia no maye na ye nko ye bonpaye onyamtumfo a ewiase nyina edi wo anyibri so yenam Jesus Christ do eba wonchen na yɛrehye wonimnyam ɛwɔ nkwa ne ahoɔden a ɛde akyɛ yɛmu binom ɛwɔ abrabɔ yi mu yɛda wase na he eniso ɛnda so yɛde wocho konkron no yɛde bɛkyɛkyɛ yɛ ho na za yɛkɔdo yɛasɛn dɛ bɔkɔdo arabaka yɛ ho boyan adwen ne nkyase ni etifo ɛne ahwɛfo nyina ɛnso mɔbɛya wo no kura kwan a Nyankopɔn hwehwɛ dɛ dodo biara wopede wosomo yie no yebohu na yakromu yeda bobra da bo Nyankopon epe wonyambo anyibri eni enhyase na eni eni wie ewo Jesus Christ dimu yebompai amen amen afei yabompai ya wie bishop fa yehase anwumre na eneno tight no yaka na wotwe miensan twamnie ya woda so gina so se tight no entwam ena enni homa apam dada mu ena sedia asofodie no asesanti no ehomra ena eho ade ye no nso asesa enten sesa no tight no ka ho bi na eno na de ya ba beduru eha enomti apam fofora bre so yi ni nyina no tight no eda so eye adwuma faye ko enumu kakra na obreni beka se recap famayen na nia won timi ni nkomo yachi efiri na otwemensa atwamu yi ono so onya kwan na onti bibi ansa na yaba nede no ankasa so kwan a nsore no yesi ede tight no ehye asafoma no ensa ekon no eya mana akwa yese du baabi a ne ma
eye nitua ne ye nipa binum kora eden ewo ho eno na afi yaba ho eno nti wada Roma baby a yedre no efiti sabri akopem se no nwotwe ebebo no hwe bere na 744 nti fa ye kwa akopem no nwotwe. Okay. Yeda otumfo Nyankopon chiasefo nase. Amen. Obade no se wama ye nkwa. Cause ye nkwa nyina kura no. O GCC apa ye san ye netie ebekofom. Ebu. Ena etiefo no so no ye nchia kase pa nchia piesie. Ene ye de ma ye tiefo ni nyina. Na me start ni sei. Me develop point no na me kire se tight no ene yi nyina free will offering. Eno ni mienu nyina ye concept bi a free Old Testament ni mu ana run through the Old Testament na be pie with New Testament ni. But ya na ebinum ka se na ewo Old Testament ni mu de but New Testament ni mu de etwam. Eno no enwa asem ne ka se da bi obi obeka che se New Testament ni mu no tight etwam bia no he is telling you a lie or odi atro enya no crazy etwam. Na argument na ya wo mu reason bi ni se tight no emre bia Moses mra the law of Moses started with prophet Moses na ababe wie ewo Jesus Christ ni cross no so nti after cross no na enya dwuma bio sa na enipa ne ka nti we theology na wo mu your teachings bi 3 dispensations in the Bible no the patriarchal dispensation, the Mosaic era and then the Christian era no wo mu che say started with Moses ni time no enya patriarchal dispensation in law bia but we shall Bible no yen so a patriarchal dispensation in law because a cut across all the dispensations no saint ni say Father Abraham and odin kan twa tight no twa ma so pani Melchizedek ewo be say 400 years before prophet Moses enti ono odin kan twa tight na ono ne nana Jacob nso e promise say se Nyankopon di nachi na so okọ na de okoye bia ye yi a oba obetua ntutu so dudu di ama Onyankopon. Eno Genesis chapter 28. So enti no mo se eho no na Moses mai. Enti no ntimi ka se Moses mra. Je Abraham no din kan twa tight no. E de ma Melchizedek so kra no onye Lewi ni onye we sofo pani but na as that time na Lewi fo no mai. No mu nyina hye Abraham na senim. Ndi no mu mai wiase. Ndi eno no nso e kire se emra no nye Moses mra. Okay, ndi bishop ano mimi se we ansa na watu aso. Emfanto a o maaye o se osese nyame boa no na ne a okoye no esini yi a obeba betua sa ntotoso dudu no. Yeah. Ndi eno no kire se ntotoso dudu no se meye bibia ya apam bi eda me ne nyame ntam. Mesra urade se urade ye we mame a me nso me ye we ama no. Anase a general rule. Idea a promise bia no promise Nyankopon say Awurade boa no na say esini yi a obetua. Na ampa so okoye nso esini yi. Enti you can say virtually say otua e de ma Awurade. Enti mi bisa say ono ne de no bohye bia ohye Nyankopon. Na ohye nyame boa na ode twen bibi. Yeah. Enti no obi betimi aka say okay say me nko hye nyame bo say Awurade uye se ma me ameso ma yese amawa na mantua tight na memu Awurade mraso. Okay, say we say no Jacob hye Nyankopon ebo bi. Right. Me yi service no e de kire say na Jacob enso nim tight paying no. Okay. Na ho na kire no eye ne nana eye Abraham no odi nka twa tight. Nti so ono ba be hu bibi e friend tight twa eye ne nana ena odi kire no. Ade a na ewo ho ena obeto so. Yes, nana no edi kire no. Right. Now eho no obeka say ebia ohyebo. Nti se bo hye ne bemu a ena obetua. Wo de onko hyebo. Nti anya de say otua tight. Okay, nti ye mra anim ne ye mehwe. Okay. Eduru prophet Moses ne time no. Between Father Abraham and prophet Moses no ye about 430 years. Nti ebra Moses ba ye no a afede Nyankopon nya ne man Israel. Na opese odi omu ye sample. O sample omu na odi omu ye na de na ekire no wa madina be ye extended akọ. Ewiase ni po be tru mu nyina no so no. Ena odi ye ru a standard bi na o seti. E de ama Aaron ne ma no. As at Old Testament ni. Nti wa set standard no. Standard bi e da ho no mu a. E ho na obegina enye se Jacob de no eso na obegina.
but standard na ba be gina ho no Nyankopɔn demand 10% of wo income na beba no on as at that time so no na eye bata e na no mu ye wo mu use ska intensively to say ye nei na de say eno nche say no mu use ska wo mu use ska but enya intensive to say ye bremu enti oma wo mu de moa eni ade na no mu eni enuane na no mu di etua because as at that time say wo kotwa de kura eye bata wo de aduane be kwa akɔgye aboa enti na say wo de eno ade set standard ni de ma wo enti tua wo tua no enyina Jacob de na okoye ye no nko aso but me develop point nti na me de eno so be shim no right okay enti say wo ya Nyankopɔn afei Jacob no mu de no ye de eno de ato ya ba odifo Moses ni pen so na Nyankopɔn atwusu tight no ese eno na Levifo no wo mu emfa enye wo mu wo mu pay ya ode ema wo enti sa wo hwa Leviticus chapter 27 no verse 30 to 31 no Nyankopɔn kan say ntutu so dudu ni nyina yo no Nyankopɔn dia so but ode ama Levifo no na Levifo no wo mu ye Juda ne ma no mu baako enti sa line no na Nyankopɔn twusu ana wode wo mu nana wo papa no eye Aaron wode wono ye sofopani right ana sa busuanu Juda ne ma no abusu sa line na Jacob ne ma no sa line na de oto Levi am so no oto so fo ono ne line no twusu wo mu na o ka se mamu mu nya mamu mu nya o mu mpasase o mu mpa bibia wo mu nya na adwuma no nko a no fa tight no ema wo mu enti Old Testament mu de wontimi challenge say Old Testament mu no na tight nya adwuma na say twam ena eye adwuma sa kosi Isaiah anom ni Jeremiah anom ni sampanifo ni nyina epenso na be si Malachi eso just say the last book of the Old Testament no na hono na Nyankopɔn osi wo mu say mo wia me mo bɔ me kro no kese pa right Malachi chapter 3 verse 8 to 10 Malachi 3 verse 8 no nipa befum Onyankopɔn afa said ya morofo me afa so what can English Bible now say will a man rob me robbery when you so stealing crowd robbery no high actually stealing no just mo bɔ me kro no kese pa mo rob me as mo twi ense kan ne jan dia be gina me so na mo wia me no say ade na no odin ena o se wo mu bisa se dia ba de no ya wia wo mu nanso mo kase ana o se nanso mu Israelfo no kase ade mu na ya fom wa dia ba di mu na ya wia wo Nyankopɔn afa ntutuso dudu no mmaso afọ godi ena Nyankopɔn ti wo mu se ade no ntutuso dudu ene mmaso afọ de ntutuso dudu ena offering na wo ho no eye open o se adana me kase ye types of offerings there were peace offering there were sin offering best 4 or 5 types of offering kra na Old Testament ni mu ahai wan fa adjective na ma wo ye an offering it won't mean ka say eye emu afọrọbọ no anu mu bọ no nko aho asem no oka eye free will offering so e ka ho because free will offering no wo Exodus chapter 35 ebra wo mu sintuma dan no Nyankopɔn demand bi afiri wo mu ho no omo firi obi afiri no anakomam and o provided you betimi enti ehọ no ye free will offering ana wo bata ma no mu si temple no so a King Solomon ni David mu time so no eno so free will offering e bai e mo mu firi makomam ana obi adi vote die opese de ma ena de boae enti free will offering no e Old Testament concept ana tithe no so e Old Testament concept ewo Old Testament ni right afei enti Old Testament mu die wontimi challenge enko ka say tithe twam wo Old Testament mu na afei yen carry ade no over ne famra New Testament ni mu Jesus Christ ne time no we say yes ni time no about 1500 years from prophet Moses right ana owura nankasa master nankasa wa be wiase okay obaye no efa tithe tua ho no obaye no na sadikufo no ya sofo tithe na wo mu edidi tithe mu na wo mu didi enti obaye no say yade obeka say tithe ni watwamu a anko betu mu nyina no aduane gui enti Yesu baye no wono ankasa de wanje tithe wanye no so ni nkyire mu wo ho e kire say ono no onye lewini na wanje tithe on free say busuanu na ono so no right Bible no kire say ye wo no mra na say Galatians chapter 4 verse 4 no enti ye wo no na kire say Mose mra no ene emra dada ni nyina no oba be fulfill sa mra no ene the prophets ni kafa no nyina enti oba be di sanche hye no so
and on one kind of Matthew chapter 5 one say one must be same brano and as a gift for the anwa you can't find on enti oba ye no ono ankasa de wa ma magi tight e ya na nipa bi ka say wa Yesu amagi tight enti na atwa mu no e wrong oba ye no magi tight just because say on free lewi abusuanu but owie ye no nanka o endi asem wo ho no saa na wan ka hwia na o ka na no tun a wo ka kire me say tight atwa mu na o ka kire obi say tight atwa mu obete wase but ono wan gi tight no owie ye no kasai Matthew chapter 23 e dey no kan ye nti awurade asem no kan ye ni asemunie na o ka Farisifo na nim e na o se mumunue mo atwerefo na Farisifo mo scribes atwerefo mo na mo twa tambia mo take omu to copy of the law no o se mo ya atwerefo e na Farisifo Pharisee sex nso no sa Farisifo no wo show Old Testament ma wo hu wo mu between Old Testament and New Testament ye wo about 400 years interval bi wo nti aka be 100 years ama Jesus abe wiase no e no mo ti sa kru no se Yakobon mra na wo mu ni so no e na ma trouble ba wo mu so nti no wo mu ba be hwe me nipa na di Yakobon mra nso sa Farisifo no na o ka wo manim no e no se mo ya den mo ye nyantwomfo mo ye hypocrite mo ye nyatwon se mo yi eme sa reason ni se mo yi eme eni nunum eni tete ho eni tete esuntutu so dudu na mo gya mra ne mu de na je se tutu so dudu papa no pa wo mu yi o no ma yi nketenkete kura nso ya kan ho eno se sa de we nyina mo ye but mo gya adekasie bi wo ho e de ania mra ne mu de esombo no mra ne mu ade bi sombo mo gya de no wo ho nti eno no me no otun wadwene si so eno ne atemuo eno se mu atentrene ene mobrohunu munya merciful munni mobrohunu manipa ni gidie ena fa nso munni gidie because of that nti na me Jesus Christ no munni ni yei na aka esese moyo na saa nyema miensa we justice ena mercy ena faith no ena sese ka mudi nkan eye ho adwuma na munya saa enyema na nsa na munya ba kono nso ba ko na all kano eye tight because we din kan kan wasem say muyi eme ene nunum ene ntetesu ntutu so dudu enti tight no kan asem say anka muya akasie ni wie ya anka tight no so no ma munya atua na weni ye kape na nipa no say o saa asem no kan ye no ka de ma Farisifo na no ka kire wo mu enti yenye analysis bi wa ha so say wo mu koye mobruhu no bo a Farisifo no ka kire wo mu ye nkan two wasi wo mu enya Gyedie Farisifo no ka kire wo mu so wo mu nya Gyedie ye nkan ho ma me nya Gyedie bi a wo mu wo se emfa enko enya saa na ekọ enti saa asem no kan wo ho no me mobruhu ani Gyedie ani ayino justice no attentrene no o ka di kire Farisifo because wo mu ye an immediate audience but after that na waka kire wo awie no ebe kwadi ama obi obaba be di Kristo Yesu achi enti se wo benya mobruhu aye ebu attentrene no anya Gyedie wo awurade mu di a wo wia asese tight no so wutua enti na maye bold ka se obi obeka kire se tight na twam bia no o dada oboa na siketua de wo se siketua wo eye nipa den enti even free will offering no kura mpo no eno kura ni tua kura ye nipa den enti yen ye kan se enam se aso no eye human institution eye nipa ho adwuma ene ene nipa nso no Yakobon pese tembia no ye kai no ya dwene ba onu Yakobon so nti o demand bibi wo ye ho a enye se bia Yakobon ye hiani bi na ope bibi wo ye ho but o pese ye bibi na tembia ne ya dwene ewo onu Yakobon so enti se we Old Testament ni New Testament ni nyina mu a sikatua no de odi aba no ba ko na ma kire no tight ena tu nso ye 2 Corinthians chapter 9 verse 6 to 7 next 3 minutes na ya see okay 2 Corinthians 9 chapter 9 verse 6 no osena yedie wasina we die de odua no chenchen se ebe sikatua ne yetua de obedua no befu no de odua no chenchen se odua no ketekete tia obetwa no chenchen obetwa no ketekete na de odua no bafu no na de odua no kakraka no obetwa no bafu ono so na otwa no bebre why na kasa hai Paul okay said you obiala asusu wa nakome mu no enti said you ususu awa akome mu no manomma ma enya memenfe ana o hyem ana sa o hyem sa verse we no emba betwa tight mo say enti nam kan say we so ye Old Testament concept a free Old Testament mo no ni tight ni nyina no mu nam e no mu nyina be pie wa hai tight na be pie o Matthew chapter 23 verse 23 free will offerings will be pie e wo 1 Corinthians chapter
2 Corinthians chapter 9 verse 6 no. It is our concept we no. Any kwanya fa so a ya jiska wo church ni. Say the be jiska betra church ni. Me say question ba ko ansa na mako pastor Philip ho enom. Niama chinja ba we nyina ho. Obeka se translation no kan ho bi. Because on say oboa no aka say mamu nyai ba kono. Yeah. Say mamu nyai ba kono na bi anka se osisu peyin. Say mamu nyai tight no a nka achinje bia ama ho. Tu beka say translation no. Say the translated Bible title twi de no. E ka ho bi na ama say achinje bebre e wo twere no mu. Say ya quotation ya o ma ye kan ye. O say de obetua ne ba obedua no bafu no obetwa ne bafu de obedua na chenchen no obetwa na chenchen mu ba wokọ wachi a Bible kro na other verses asonde ma for the bono Yesu oba ekurani no oto mpeso ano Yesu so ono ne de ne so ani ndu ze sa wode ye no kra betro sa quotation ye kan se ye ho a aye se Bible no eduru ba bi a nasam bi a okane ha no asam na aye se ne sesu pie ba bi a eye sononko bi sa Dabi anya sa na tie ade tie ne se eyi sikatu ankasa no eye nipa den okay enti se eye free will offering no ana se e bia ye twade ato wonu se bia 10% na tua no kra no ni mienu nyina tua ye nipa den ana translations na wo kan so no eye no kra se du ba bia translation no it me create problem but I hear there is no translation problem wa okay nipa ankasa no atu bia e bia nipa no asori o hyem no ono no ni doctrine ni chekere ni se di osi a ya cheche na fa no adwin bi woni tim na eno na ode ba be kan Bible no so on ti se wonya preconceived idea bi se eno na ode ba be kan Bible no di a ehon you read your own mind into the Bible no into Bishop at what point Bible no mu ne ma a Christopher mu no ebi bagidi yese tight atwam na ebi bagidi yese tight ye eduma berebe na sa de no baaye ana berebe na ye duru ya sa adwene no baaye time a start ye de mintimi kire ba me magi so for over 40 years mintimi kire time crop pass how do we start ye okay and de mintimi enkire we start ye but you start translation problem na wo kan de enti na ye wo original manuscripts no e wo ho enya san so wo the original Greek Bible no e wo ho enti Yakobon adom won se sisi ane wo Aquarius era no enti ama information si bi anka emiri bi abesin ko nanka won san kasa information si adi nyina enne no ni nyina ya available enti se ekoba se wo check adi bi na won tiase a witimi e check ayi no original Bible no wa check adi no wo hwahwe ena fe nso se adi bi wo ho no na won tiase nso a yenkon ko bi se Italy sofo yem kusa enko bi sa America sofo ya wo Jews e wo ho no mo a omu nyi Yakobon ni omu nyi Jesus ni se omu ji Yakobon di but omu nyi Jesus ni se onu ni Messiah no but wo Jew for wo ho no mo a omu ji Yesu di se onu ni Messiah no omu use both the Old and New Testament no Old Testament omu friend Tanakh and the New Testament so omu friend Breath Hadasa omu ji both ni nyina editum medase Bishop Asare omu betima chiro omu abusa for any outis say Bishop Asare Maxwell Asare Maxwell Opon Asare ono na yete ne nkasisi ama membra osofo Philip ho enom Market Circle Church of Christ asafo no osofo udie from day one ye hye nkomo ya se wuda so gina so se twero no di adanse se a Christopher Abresu yi no ya de a tight atwam wo so ma memma osima dunum ye wo ye nimu ya na fa ebo ugidie enyina pi ewo ha ye wia na yaba aba behwe niema ye wo tight gie no ho ma na ye den ma asafo ma no ansa na ye bia homa na ebe bia homa ne ntem ede atom odaroma me ntio medasi na memfa akonye edumi chia wotefo ane ahwefo nyina so wo mo joso na yesanche yen eniso enche won papa de jumedi oduwa wonya ber na wuti owa hene medasi echinde bie ni hu de obi biara obaka de oye okristo nyi bia na dem nyipa no oye apamfoforo emu asomfo dama yankan chiro no fa bi
our Galatians chapter 3, verse number 23 to 24. Galatians chapter 3, verse 23. Okay, ma yeah, one kind free hana ya wabahano. Okay. Galatians 3:23. Yes, sir. Na Gyedie nyambae no. Wode yesie mra ase. Yeah. Wenye ma Gyedie a worebe no edi echire no. Aha ya bra Paul. One Jew fa wabaye Christian for. Right. Aging komo. Now Jew fa wabaye Christian for no adwi nyina chede. Se obi betum aye Onyankopon ba. Se Onyankopon beje obi a onye Jew ni atuma. Agi se mre bi ofa no twititwa ana circumcision. Da memra no ode adwuma. So hom kwankwan na Paul do erema dam Jew fa abaye Christian fu atinze bi ase. Right. Or che dam Jew for no abaye Christian for no Onyankopon na dwen awomra no ansa na Gyedie enyamba Gyedie na wale Jesus Christ. So ansa na Christ enyamba ye no wode ye den Esie mra no ase. emra no aha oye the 10 commandments or the Torah Juni ebeka from Genesis to Deuteronomy. Dam emra Onyankopon edema oman Israel ya womra horo e obido mwa forbo ene asotwe ahoro wa akeka ho about 613 laws enu Onyankopon edema oman Israel. Osi ansana Jesus Christ baba no what one Jew for a share amra no ase oha Ma Gyedie a worebe no edi echire no. Enti emra aye yenfo a ekire yen Kristo nchen kwan. Emra each other verse of Emra ne our school master. Now this word the idea there titire no na say obi ewo maid na say maid no no master no wo abofra one our abofra maid no dwuma there adechia or there one abofra no aku school enti every efie eduko school no that interval no say bibia to abofra na obebi say maid no enti maid no dwuma there nkakra ko ofrifie okodu school pe we na dwuma enti emra no that was the idea emra no also won Jewfo no ensem enkakra odwon be Jesus Christ nchen Na wefri Gyedie mu ebu yembem. okay Na Gyedie abeyi. na Gyedie abeyi Jesus abeyi Na yenni oyemfo no asibio. na yenni emra no asibio. Right. Obiara oye Christian bia nim de Jesus Christ ena omo ye Christian owura Yesu Kristo mu ena yenya emra na yede boye bra ana yede som owura Yesu Kristo ede Christian som ebaye no oma Jewfo som ebewi Jewfo som no anya fana church nguti na wo mu aforbo ahoro eka ho Sabbath keeping. Yaka Bible mu Sabbath keeping. Or rest. Aka ho. Okay. Onyankopon emma emra bebre. It is obi a single out tight. The tight. Only the untwom but sacrifices I war apamle den mu etwom dia. Now Galatians chapter 5 verse number 3. Dam nipa no ombo mode no botume yi dam asemiso ano ohosene Na medi adanse bio mekire onipa biara a wetwa no twetia se etwa se odi emra no nyina so. aha enkwafo na was sing out circumcision there or there the Old Testament circumcision ye adwuma ono ma nipa no wote e Onyankopon nim no onkwakwa no mpodo e ka che on the hwe media dance chi obiara there say sing circumcision say singing out there or there ye yamra therefore ejika there edi emra ni nyina do interne so be a singing out tight there tight Old Testament concept but entwom that be New Testament therefore that nipa no so no ojika there aforbo ahowa ewo apamle dem nyina so there odi adwuma if not why not. Okay.
Now, well, Matthew chapter 23 in the New Testament, Matthew chapter 23, baby no kada o Jesus ese ode yitua wana anodo utua chapter 23 verse number 1 ewia na verse number 23 na so ena Yesu kasa kire nkrofo ekoko ne nesuafo no se Mose ahengwa so na atwerefo ne Farisifo atena enti odi kan no Jesus Christ or kasa ewo apam dada concept not a powerful from ahai Moses amra chere amra damre onyankopon na Moses do edema oman Israel Farisifo no o se wo de mra no ye adwuma kete eka nkwase a o se mo obeke da won ye bia no won ye eka hu in verse 23 all kade verse 23 yes sir I say munue mu atwerefo ne Farisifo nyaatwomfo yeah se muyi eme ni nunum ni tete ho tutuso duduma na mugya embremu de esombo no atembo ni mobrohunu ni Gyedie ye nanka esese moye na munyai ba kono nso se ma munyai ba kono so so tighter on kan je Christian brother won't you am Christians na ye tua ma hwan so verse 1 no say yeah Moses amra no ala okay but they will make sure that that justice and faith and so what church mu ye right and Matthew chapter 23 oni adwin bia wo edema Christians there or there Christians eat your tithe intine munyai ba kono no eno eyeden ya yeah a concept of tithes okay sure and drama Bishop D kan no ora Jesus Christ wan ye tithe because waka there Christ Jesus no you Jew ni that is true sorry on lebini ora Jesus Christ on lebini enti wan ye tithe that yemo ye lebi for any ye tithe okay ye lebi for right inti say enye lebi for there apam foforo yi mu no new Matthew no eka apam foforo dwumadie no eho ebi inti eba ne sen a Matthew no kan kire ye say maye nyae ba ko no me that say apam foforo no that 4 books Matthew, Mark, Luke and John the biography of Jesus Christ okay. My Jesus Christ oba ba ye nyina na makra Jesus eba ba ye no onye ma okan biara ene mo ye bia na oye law ene ma Christians okay because ebi wo hwa na a Jew for adie enti na ye mu no Bible ni nsue no ye wo Bible disuom ne ye obibi ye fa ne hymnotis ekwana ye fado ye sua Bible no aha ne bo no da meyi aha emra yamra last week na America dam kasa no da me ekwan ba san etum ye de fado ye di mu da yi ya law ehun de asemi yemi se hun de owura Yesu Kristo no rokin okasa cha wona abreben no kan ekam so Matthew chapter 23 verse number 1 nankasa o did that say na ejufo na la wo de emrande mo wo mo na leaders no wa yire won de wo je tight no but ma owom de wo be ye attention na wonye enjo ye New Testament concept Old Testament so din na mu no owura Yesu Kristo Bible say afia Jesus Christ abi awomra edema Christians now before then ma mensan ka Hebrew 7 no am the last year yedi mu komo nyina no na bishop eta use word no order Bible change on ye abolish yeah da ekwana ye de ba Sompa efameli okay am the assassin na ye kwan no ye fa baby aine ye fa baby ansa na ye pie ha ansa ye pie ha sesie yi ekwan no
yaba street. No correct. Me pere ye bi said that with this concept, you know, old one ya abolish announce there. All you juma. The old coin on ya juma BMC. It's ya abolish another you juma. And they abolish it. You see? So, young can and child be. My home can there. Right. The serving of the Lord or the worship of the Lord. You to me abolish. But the way I had a worship, no, the way has been changed. Okay. A quarter for do, yes, some. What is that? So, what's the old one? Why abolish? Okay. Say, abolish, yeah. Then that animal sacrifices. A more for bono. Oh, yeah, Juma. Or there, dear Juma. Right. Yaka Sabbath keeping. Sabbath, it is Sabbath. Now, all the right. baby. In the next Yeah. 1 minute. Hey, okay. And you know, Hebrews chapter 7. Say, what's that as of dinner? Okay. Also, yeah. Verse 12 no. Yes, sir. 11. Okay. Na se wasachra asofudie no a. Etwa se wasachra emra no so no what's that? Again. Yes, the old way has been abolished. Inti say lewi mu asofodie no asesa. Was say home merano so esesa. Nti ne asofodie a yedi no ye lewi for de no bia na ye asofodie ben ya. Asofodie yedi no wo ko Ephesians chapter 4 verse number 11. When God say, I pray Jesus Christ equals so no. Or no had ni to me as a time and apostles or no, a been me apostles, a been me a prophet, a been me a wine. Now wama ebinum aya asoma for Jesus. So in the church, you know, there were these gifts. A woman, ebinum edifo, ebinum prophet, ebinum asempakafo. Asempakafo. Enti aha me your sapakeni. Okay. Eja bishop or your sapakeni. Oh, na asempakafo. Yeah, asempakafo. Na asempakafo kwan ya apamfo fro. Aso no efado ehwe yen. Ene kwan ya efado ye gisika no. 1 Corinthians chapter 16 verse 1 and 2. 2 Corinthians chapter 9 ayakani eka ho. Eka Galatians chapter 6 I had my prayer bakan. Okay. Verse Na number 6. yen no wie. Galatians chapter 6 verse number 6. Verse 6. Yes sir. Madie wakyerɛkyerɛ no asɛm no. Ne de ɔkyerɛkyerɛ no mbomu nkyɛ independent. Aha ne osofo a ɔkyerɛkyerɛ wo memma Awurade asɛm mu. Bomodin ene nche enopa nyina. Oso pakeni ebomodin so Awurade asɛm or the church asofi sometimes o to kwan ko church Onyankopɔn asɛm. Osofo gi or dem member bia o yosuban. Say me che osofo ka. Say me che osofo ediban. Say me che osofo sika. Bibiara oye hunam afa obom manimpa ya mo ehaye no. Bomodin ene osopakeni enche. Oye church asam. Okay. Na azoko yin there Christiansom enhia wo mu no also sin apam dada som. And the giving Christian giving no ye yimpo mo 10%. But and yet in share because metiase there adom a Onyankopɔn e de adome eso a na metiase so there ma me wo ayo Onyankopɔn dia so me are just a steward wow bra me yi na me yindie asuafo ana se wona wo hye Kristo som ase no wo mutua entotoso dudu pen na se wo mo antua de a kwan ben na wo munye sika na ye de abo me da say dwumade no ban Galatians chapter 8 sorry Acts chapter 4 verse number 32 to 35 yan kan read it. Okay. Aha Christian so much say bra oban there is a need. That's the word. There's a need. And aso no bepemenda no asafo no ewo hiade. Ebro oban there ehiade aba. Eji ode ye boa. Ma binum on aha won no. Hwe ha wanwan no eye wonadify. Na wo mu bebre a wogidi ye no akoma ne won kra ye baako. Na wo mu biara enka se ne niama a owo no ye onora dia. Last America no Acts chapter 2 verse 42. Kale asomafo no
ehwe kisansom ne doctrines na no fall by Acts 2 verse 42 na wokuta asomafo no enchechre one fake about that fellowship that word there koinonia Greek word no a very broad willing to share inja ha o man ko fun nya adwen there mami wo bia no wa hihia bia kwa da menye ne che eji obia wo pede ma owo no o de baba eji na ne nyina ye won kwasafode na asomafo no de tumi kese di Erade Yesu wo sore ho adanse na dom kese wo won nyina so nanso na obiara ni won mu a bribi ehia no na bibi ehia no na wo a wo asase ana adan tontone na wo de de wo tone ye no triade ba there is a need for the church na enwanom no yetiase ye ya bra onye so fu bi na odo oyi nkonya bi ema mekoton mnyamo mi ankasa meti na meyi da hampo no ebi so do aju ni bi a levini teyo de begu asomafo no anase na wo cheche mu ma obiara sedi hia no what the church leadership no so for de yaba yedema leadership so leadership no use right judgment as to how the money must be used right na Yosefa asomafo no to no Barnaba a ne nkyerase ne efutuba a oye lewi ni a ofri Kipro man mu no wa asase bi na oton de ne sika no ba be go asomafo na ase wa hini ahaye another point o che there Jew for Levi asofudi no asesa hwe Levi ni a o tweda otena ho na o title this time round Christian Suma church there me wono fa bobi ono wakoton mo wo do de boa obi me da say ebusiafo Gyedie ni sentumadie na wason eguso a utie higher Sompa 101.1 FM eye kwasie da nwumre bia na ye de say dumadie ebro say be ya ye beto Gyedie mu medican kan say ne ye be bia homa ne ntem e de amount no mesen akọ bishop na bishop akan kakra so ansa na yaba ama Pastor Philip nso akan kakra na ye bie ahoma na fi say ene ye de nkomo we be kwa wie ye ti ye pese na ye ti asem na se ye tua na ye tua se ye ntua na ye hu ye gina bia ewa bishop enei Kristo soma bre a ye wosu yi sen ye sije tight no sen na tight no ye esese ye adwuma na se asafoma no ni tua mu no sen ye sije no okay na because wo be me abekire ekwan ya nipa no faso adidi diskan wo eno na mabisai ntimi chase o aine okay na okotu Galatians chapter 3 o na sa book na kasa no se wonnim na ne subject matter na se adi teaching tia na so ma Paul trust sa book na wo be apply sa word emra twi ni se mra English ni se law na no Greek ni se nomos wo be wo de ba brum sa na adena kwaye basabi na de tiene se eho no Galatians na kasa no subject matter no twetwa circumcision na nankofo bi Jewfo bi na no mo de ha church no wo Galatia wo Galatia na kasa ye region wo Turkey and the Turkey but then kan na eho no ye Asia Minor nti eho de wo de baba bubo mu a no ahwe ni yi Old Testament ni mu mra no so wo pese wo consider ebia you consider it on merit so wo fa ba ko a now why analysis na free Old Testament ni mo ade aba New Testament that is the proper type of hermeneutics a obetimi dia ye na odi acheche nsem no mu yie asem bi wo hono mo a Old Testament ni mu a New Testament nkra no mo so but we dey opa New Testament ni nka o but dey opa sa ade na waka no ho no kokoto ana akase bi wo Old Testament ni mu nti wo mfa nyadwuma obia sebi obia oye kwinsen ni kura bako akobo no ba be ka che ade wo ya wo ye je wa nye ni ye bibi ti se many abuana Leviticus chapter 18 verse 20 to 22 mo se many abuana wo be New Testament ni mu a wo hu wo ba bia ya twere se many aponchen koda ba de opa mo bi ni aponchen koda na ye hwe so enti Old Testament ni mu no how Paul use or refer to Old Testament no any kind of us will use the Greek word nomos ewo ni ntro ye ni mu no chese wonya butre na wo study every law on merit okay say odie ebeja
eyi no osi eyi ni nyamaaye no emra ni nyamaaye no odi ama school master no so Christ Gyedie ni nyamaaye no odi ehye school master na se enti school master no ye hwan the pastor or ye comment bi say enyamra sem dunua or ye comment bi say enyamra sem dunua but nkofo bebre nso kotu Galatians chapter eyi ho na aka say enyamra sem dunua afa ma memra asem na obisa ye no na me fa ekwan mu ekwan boni mu fa so yi ska free enipa no ho no me fa nto aso enam say church no ye human institution ti no onyankopon nya ye saa say ye ne yenkopɛ kwan bi e be fa so obegi ska ewa so nu enti ono nyankopon akasa kyerɛ ye sɛ yentwa tight na free will offering both in the Old Testament and in the New. Enti New Testament no mu no tight no na wotwa percentage 10%. Enti wo income na beba no sɛ duane na pɛ sɛ odi betua obetua 1/10. Right. Sɛ ye sika nso economy no akoye sika 70 no wodi sika betua nso wotua 1/10. Enti 1/10 no ana wo de bekwa so fee say woji wo pay ana say wo ye adwuma na etua wo ka na wo de akwa so fee now enu na nchen no free will offering so e wo ho no mo e de ma say ye di dwuma bia wo aso no mu a na e bia ye hia sika bi ye be di sai adi mu dwuma na ye de atodwa na fe enipa no wo magina 2 Corinthians chapter 9 so verse 6 no na obia atua de na ho odi betumi ana say na kome mu no awurade kan say ontua ne watua ne ye di dwuma no afei Luke chapter 21 enso no na wo mu gituo bi wa so dem Jesus ne pen so no na wo mu gituo bi wa so dem na sa eto no wo mu gi a wo mu di renovate aso dan no Herod na o renovate wo ma so dan ma wo mu for the first time ma aso no dan no ejina but Jesus buy no na Herod ne temple no o renovate ma wo mu no na na esi wo na de wo kɔ Israel ho no mo a sa temple no Emperor Titus ne ba Vespasian ne ba Titus no mu ko bu aso dan gu yenti enkemofo na ko see the doom of the rock wo plot no so but time Jesus tiase na sa aso dan si wo no wo me gege to ena wo me de ye eno no enie ekwan ya faso ya jiska waso mu no ebi ni omane ni so hunu adefo a wode won ayeye de rugu eto adaka no mu o se Jesus man ni so ena hu enipa no so wo me di wo mu sika ana wo me de eto no di gu adaka ni na ohunu oba kunafo hia ni bi nso a ode mamienu begu mu ana ohunu oba kunafo hia ni bi a wode emman ese ena ye sika bi ye low kra no wo mu no ebe bi a 10 pesos ana bibi sa na ode begu na oka se ena Jesus kan se na kura mesemo se ena kura mesemo se okunafo hia ni di bebre abegum sene wanyina okunafo hia ni sika na ode begu mu no edoso chen nipa ni nyina mi wan so kura na obi di bia me ba se be 1 million obi di 5 million obi di 10 million obi di 20 million abatum 100 million abatum but nka premium no ena o se so che mu nyina ade no efrise ena o kirem se yenum nyina afridie wowoma na aburu won so obi afridie owoma aburu so no enum na wadi abagum enum na wadi abagum na oyidie na ma me kuna ni hia ni we die ofiri ni hiam nyina no ede na setena de a owo nyina abagum de na owo wo fie nyina no ena o sesa de begu ade ni mu no so enti sa wo hwa akoma ena odi eyi ade no Jesus ope akoma pa ya ye de ye ade no enti ni mienu nyina no eye free will offering na type ni nyina no wuni akoma pa ada se untua ana se obetua krampa untua ni ye enti free will offering so no eno so mpo no nya se bia ka se o nipa no ye free na koma mu na o manti no na se nipa no o ma o bebre nyinwi se de nipa no ka se type tua no so mu nyinwi na e bia type tua kra no o ma sore no o ye nkrofo no mu nyinwi ni bia ono no wo ka se ontua de ono anka na koma pekra ni yemu anka wantua hwe enti oba asore a no nwinwi ena de obetua ne title so a ono so ba asore a no no so enwinwi but wo mom kuta akoma pa no a wo mudi ba asore no ene oba onwinwi ye free na koma mu oba betua ena ne title so ena oba betua enti o free na koma mu oya no ho te se oba kuna afoi na ono no de wo fie nyina no nyakopon ho donti na o de akwa kotua yo no na ho odin betumi no otua bi on so a na ya ka se ene ye bi abosomi ahyase mo amode title bae nyina momra animu na omo amode title bae nyina omo akogina animu
yabɔ mpaya ma ɔmo na ɔmo de ato adekora adeɛ no mu nti nipa no ɔte hɔ a ne tiboa bu no fo sɛ nipa yi asɔre akɔgyina man sɔre deɛ na obi ehunu sɛ man tia tight nti sɛ saa deɛ ne ya yɛbɛgye tight yi a yɛbɛfrɛ nipa no nyinaa ma yaba anim no nti ɛnɛ me nkɔ asɔre ɛno nso okay sɛ ɛna me kan sɛ nipa no so ɔnya willing sɛ obetua ne tight ne dia saa na ɔbɛyɛ bi na oni bi nso oni bi anya by force but ni sɛ sɛ yɛyɛ no apostle bishop sɛ yɛyɛ no ayɛ sɛ ɛma ho da hɔ sɛ menka ne sɛ yama wɔn wɔ na akɔgyina ne mu nti wa ankɔgyina ne mu bia na ya kame ayɛ sɛ jama wo de wuntua tight no bi ndi nipa fam de sɛ ayɛ sɛ fɛre kakra ɛno na meka sɛ nipa no sɛ ɔnya prepared sɛ obetua ana sɛ obenwinwi di a wo yɛ ndɛ ne obenwinwi but ɛnɛ no mo a mu tua tight mo mra yɛ mo mpa yɛ ma mo na nipa no waba ɛnɛ ɔde bi ba nti waba ɛna ɛnɛ deɛ wɔnyɛ bi ama no ɔno so wama next time no deɛ wɔnyɛ bi ama no ɔno ɔbae wey problem bi ani ho okay ɛnyɛ problem bi a ti sɛ bi ani pana kasa no ɔpɛ so nwinwi ɛnyɛ free will offering no koraa no si ɛyɛ saa nwinwi na bi ɛwɔ nipa no bi mu yɛ fɛ si fact no right now ayi afɛ ma me nkɔ saa side wu ɔn sɛ ayi America kre bi aba bɛsen kɔ no metimi apɔnte asɔfo no bebree wɔ Ghana ha no mo a ɛne Nigeria ya America kre bi aba bɛsen kɔ no na wɔn mu preach sɛ tight tua deɛ ɛyɛ nti nipa no ntua tight no ɛnɛ ya me no ka sɛ yɛ saa nkurɔfo no bebree ahyɛseɛ nso adan ho ma no sɛ tight tua no atwam ma me yɛ ntua atwam wɔn ma de kɔnti wɔn yɛ saa no hwɛ ɔn sɛ yɛn yɛ brɛ mu na wɔn mimidi sɔfo akyɛ kakra nti minim sɛ deɛ na some few years back na adnete ɛna sisi anso sɛ deɛ nneɛma si asesa mi hu nneɛma asesa enipa na kasa na yɛwɔ system mu no wɔn adwene ahyɛseɛ ɛdane di youth no kora wo deɛ yɛ study youth no mo sɛ wɔn adwene asesa ɛna nsɛm bi nso a ɛkɔ so wɔ kristosom mu no nneɛma bi a ɛhinta no a ɛnyɛ kristosom ade no nyɛ kristosom but na nipa no edi nneɛma bi brabram so ma wɔn confuse nipa no sisi adeɛ nipa no wɔn adwene mu ate amamu sɛ saa deɛ no ɛnyɛ kristosom enti ama saa asɔfoɔ na nanko mu preach sɛ tight wɔ hɔ no bebree si tight ayɛ atwam wɔn ayɛ confused kyɛ sɛ wɔn ho ada hɔ tight tua no deɛ ɛno ntwam but ɛkwan bɔne no a wɔn fa so wɔn gyi sika wɔ nipa no hɔ no ɛno na ɛho ada hɔ ma ɛdɔm no ne amanfoɔ ɛho nti ɛna wɔn ani so abiri wɔn mu a wɔn bɛ sɛ ebi anka wɔn tene ade no a anka bɛyɛ yie ɛna wɔn de akɔ fa tight no a ɛno ntwamu no ɛde abɛhyɛm sɛ ɛno so bɛyɛ twam so problem na ɛwɔ hɔ no but sɛ wohwɛ mu a even free will offering no koraa mpo no wɔn tumi hyɛ kyire ɛbɔ nipa korɔ no ma me nkyerɛ second Corinthians chapter na yɛ kan no wia na deɛ sina ma kɔ Pastor Philip Hans okay second Corinthians chapter 9 no verse 6 no second Corinthians me adan me kan sɛm bi sɛ wɔn se tight atwam koraa no wɔn wi ase wɔn tumi dupu asɔroma no style no mu yɛ no na me kyerɛ ba ho a yɛn hwɛ style no kɔ ɔse na yɛ die wɔse na wɛ die deɛ odua ne kyinkyini no obetwa ne kyinkyini mu na deɛ odua ne bafu no obetwa ne bafu mu sɛdeɛ obiara asusu wɔ na sɛdeɛ osusu wɔ akoma mu no ma ɛnyɛ amemnefe ana ɔhyem anaasɛ ɔhyem ɔbɛka kyerɛ correct owia no gyina saa asɛm na hyem hɔ no sɛ deɛ odua ne bafu no twa ne bafu no waka kyerɛ sɛ adwuma na yɛbɛyɛ no ɛnyɛ 1 million adwuma ɛnyɛ 5 million adwuma na yɛbɛyɛ no ɛnyɛ 10 million adwuma koraa dɛ sɛ ɔyɛ dɛn kyɛ sɛ wɔn ntɔrɔrɛti 1 million ni 2 million ni 10 million bia wɔ hɔ wɔ inside hɔ no enti no waka saa asɛm na kyerɛ wie no wokora sɛ wode 1 million ade ba wobɛba kɔfɛ bi aka ho sɛ wobɔ wadwum sɛ wode 10 million ahyɛ wobɔtɔ wo bɛtua 1 a asɛm a ɔka kyerɛ wɔ no nti no wobɛtua more than percentage no koraa na wɔatwa de ato wɔ no sɛ ɛno ne yɛnyɛ no ɛkorɔ no baako no afei ebinom twerɛ asɔre mo ni atwerɛ de akɔbɔ hɔ no sɛ annual harvest na yɛtwa sika bi de ato so sɛ ebia this a wɔn twa sika kɛseɛ pa bi a 100 billion ana ebia 5
50,000 ASN old currency na ASN 500 million no mo charge at all say na 500 million kwa dey say so no mo charge at all no mo dey aba board no so no mo say annual harvest harvest ye dey harvest twa say we dua aburo banche ene ade na wo kotu no ene yesi wo koye harvest as wo mo see ye kwa koye harvest wo aso dem mo wọ́n sẹ́ okòtwa aso ẹ̀kyẹ́ sẹ́ asọ́rọ́mà náà okòtwa òmùnú náà okòtwa òmùnú okòpirapira òmùnú náà. Eti no ẹ̀nyẹ́mẹ́ bi ti sáá no ẹ̀ni yẹ ká sẹ́ ẹ̀yẹ kwan bi òmùfa so òmù dupu asọ́rọ́mà no asọ́fọ́ no ẹ̀hyẹ dẹ́m ẹ̀na counseling a wọ́kọ́ counseling no ẹ̀no nso kyi sẹ́ wọ́n tua consultation fee ansa na wakọ̀ kò hu sọ́fọ́ no consultation fee no nso nyɛ sika ketewa o nansi ya mi hu sọ́fọ́ baako a o pirikyi sẹ́ taite twam wutua taite kura mpo a wobɛkɔ bunsam gyem ɛyɛ twam dedada. Na ono sofo no kasa asem no owie ye no nim wakoye enyema bi a ye fa no religious objects bundle cream sobolo yesu moja that kind of things sa nyema we e mo tom ni pa na bodine e wa so dem no o mo say empire bo aka de why I didn't know ye sa de no tumi no e wo Kristo yesu din e wo yesu din me da say eni sobolo eni sa nyema nyema ni mu e se ka de o mama kwanya no anka makeka bi di aka ho aso dem ade ewo abonten a ye ton be a 5 cedis no aso dem onye beton ma be say 5 million eno ne kro no omuti aso dem a omu bua ya ka ho asem enye tight na twam me da say pastor mamintie ewo ha enom ansa na ya ma frɛ for abam okay men sha se obebi a ya papa ne ewi aine wo Church of Christ yan kan cho de title twom na ye quote 2 Corinthians 9 verse 6 and 7 William say wow take our personalize na ka me pe okay so there and you can general but important me yi am from there say binum ya Church of Christ we are not me da say on as American aine ma ye kanu there that me free will giving no the man not. Okay. Fine. But then I said, oh, Casano, Galatians chapter 3, Oka, book, Oka, so do they make circumcision as some. Now, so can pepe. Into my mechanic, no one, so I can some. Namreka day. Jew for what the circumcision law at the human. And a poor, said, I'll pray that circumcision by you, my dear. None of the and run walking in so or the dear, the man ought to say, send down. Ya jitum da Jew for lady for na watch tight anywhere therefore na say and the ya kade or there ya tight in there the same concept therefore sacrifices and then afobahro wa ewo apamna dem na so or the adwuma say ntum fan adwuma dia na o chere tight no so no o say ntum edi na o kasa no so no o kan de onyense Bible mu title nyankopɔ de ma Israel no ɛyɛ nhyɛ nia ɔde ma nia na Lewi for je no ɛno na ɛyɛ nhyɛ ɛyɛ nhyɛ Leviticus chapter 27 okay 30-31 so obi cry there own tua title na what charging penalty 1/5 no ɔyɛ nhyɛ nti sɛ ɛkɛdɛ yɛgye title no ɔyɛ nhyɛ ndia sira na ɔkyerɛ ɔyɛ dem concept of title no a Bible not just a title ye gidin se say ye sono ko free de wo Bible no mu no se ne ye baka de ade no onye nhyɛ enye bi abra enye bi ememba yakopɔ mra na ɔde mo wo na aye nhyɛ se obi entua penalty 1/5 ye ntie de nyame kan ye wo ho Leviticus 27 30-31 na asase no so aduane ntutuso dudu a efiri asase so aduade ni nnua so abamu no enyina ye Awurade dia eye kronkron ma Awurade na se obi pese oje ne ntutuso dudu no bia onfa ebupen num mu baako ntoso so try to be redeem right and the 1/5 adne yense and sende no onyankopon amra na oduma jufu na nkasa no jufu no ntumi ndi do ade npo wasi we firi ho na sende yes ebe gidia damrambra no se no yemfanye adwuma oyenhye onye epetua epementua okay yakọ anim no
Well, a powerful free mono, come back near for Jessica. 1 Corinthians chapter 16, verse 1 and 2. Christian 4, you could share. Christian 4, na a da on your coupon for better yesiam. Yesia, na asafono, ye sika, ya de you made bino. Ahei, ye janaha there. So there's a need. Ewo church no dia. 1 Corinthians chapter 16 verse 1 and 2. Na efa eto a wode koba ahotefo no ho de. Said the Messiah no Galatians afomu no. Monso mon ye saara. Da na otwum de kan no. Mumu biara mfa de ebesu ni yie ama no enya no nsie. Na mamba ansa na we yie to no. Enka nya esi no yie. Na ya papa prebi no ka nde waso mesi ni yie nji wanka se ade no ofon kwa sorry. Paul say amama meba wanje to. Nji no ma awo equip awofie ma mebede so equip awofie yaba ye nyina no common treasury na edum. Nji Sunday enekosi yekoyi. Okay. Mi ankasa ngasa me hwe nsira onyankopon de hira me. Se me ye busum adwuma. Me sika me gin bosom no. Me hwe ma me de bobu urade adwuma me yin bosom. Se me ye businessman or woman so a daily. Se me yin daily o, se me hwe da bosom me hwe me sika nyina me yi bi o. Me hwe ehia urade adwuma o. Sika no me de tum no. Ebi ene ye de bobo osapakeni. Ebi ene ye de bo asafono bre nyina. Eti ma dwen ho ahuye de odem tumu bo awurade adwuma yie. Still 2 Corinthians 9 no eho Christians you use. Eti apart from this in the pastor they are working send the concept of tithe no if you say usika ye 100 cedis obetima tenase assessing say okay misika ye 100 cedis intino me yi percentage say na dey akọ. Yeah. Intinya concept of tithe na even though bia na enye 10% but the concept of tithe na ni a ubenya no enu bi na wuyi ama erade yaka tithe na a tenth. Okay. Tithe in there ye a tenth. Yes, already which do now the back on the tithe. Okay. And he said me give me salary no me share okay a percentage maybe I mean the percentage by 5% on your tithe. Okay. Me to me the 15% right. On your tithe. Me to me the 20%. So giving bia yamano a percentage. And also no I saw no nimu is a name for leadership no. Or ya yen share and farmer members no there. Okay. Sunday and then you giving only offering no. But bosom so for tithe bra. Yeah, what tithe book and tithe card. Yeah, share there member entry. That's this concept, you know. Only New Testament. Okay. Any ones a year record they say we treat tithe bosumi we interest we. In new adam. I sorry be your hokrampa nipa ni nya asama ye share ne tithe utria ansana ye dia jeje ne say o ya sorry ba papa. And I say onya sorry ba papa. Yeah. And the yakade a pamphlet from no the margin oni ho. Okay. Ye hia sika ye urade djuma. Church of Christ yen kan be bia there asori ehia sika. Ma Church of Christ can there asori sika ye de boa urade djuma for friend tight. Okay. Ye friend akumemu oma. Akumamu oma. And okay. Inti memisa say te said ya na ye kan. Yeah. Esan say mumu Gyedie se tight atwam ntino so onipa no ni sika na owo no osese na se nchemu du na obetimi a esan se muka se atwam ntino wo se wote so ana se wo ma ne boro edu no na wayibi ama erade me da se ye no ye che ye mpo de Christiansom insira wo mu no oyedu sin jufosum. Okay. Ntino ye encourage them to be yi more even more than 10%. Okay. And you know onam dame adom no the grace awu yakopon nam Jesus Christ do that adom yam. So you that grace no o man mriya meji na meji yi. Me da say. Now yan fan ye yin ma member there make sure that we can no e be 1/10 daba.
no you need them to me no me da say ma yen kwa ahoma no so at this point ye ba na ma ba be wrap it up e de amaye abusanfo ba bi a yedri ye ma kwan na waba so ene enkomo e wo tight ho no ye de ba wiye ye bisa wo say tight no asofo de o ma kire o ma dwen bepem sabre adwen mu apai sofo Philip say Christo som ene Bible kwan so tight no atwam Bishop Maxwell upon Asare enso say tight no entwamu eda so aye adwuma ene yabre so say na won so wadwen si ye wo ewo ho. Hello, good morning. Sorry, good evening. Good evening. Me ba ja wudi ni ba bia okasa fi. Papa ma kesi. Me da se ma yinti wa nwumre ye. Embeji, ya ma so pa. Na, oh. De atam adu da me bi sam ho de Bible. So oh, ni na ya mi na sam. Na entra entina sunsun konkon no, otum oja ho na wo chiro Bible no. Na wotum wo differentiate me there. You wada daw na you fofo. Why? Enti de no ore nya ye tena se emu maybe. Okay, yes tight no. Won fisika no di tua. Yes ye bia me na asomo da. But the Bible is the tua. Na the tua so de ma binom. Oya na bifo. Na Bible ya so kire say asofodi no asesa bada. Ala bibia so no esesa ba. No banda na esesa ye da wa ye ta le bifo mo no. Na you know them. Na ye tua kama le bifo na ye tua kama. This ya so le bifo so ye yi bi wa. Enti tu mo de my Church of Christ in America. I mean, my Church of Christ, no one comment in that should be asked. But my Church of Christ in America, up to assume, every day, you feel it. I shall not done as you go for the crown, because I go to tomorrow. I better say you walk to front and you want that down. I come that down at the boat at Tom Fuma. Only you. You don't want to see. Yes, we had that, say, baby. Good evening. Would anybody be our Casafi? But your friend Solomon, make us a new Israel. Meda se bra solo ma yenti wa nwumre. Yo ene nwumre so ye beko so Adam ase ewo tight addition amode afu bebisumi. Chema pana plastic ni Baje obetima gina ye kakra na yate WhatsApp ni ye. Bacho ye. Ai ne mayenko. Last week bisa Bishop question bi. Everybody and Sika a tight free the base. And now, or me say, a economy now as a son, and I'm a Diana Dane. It's also beside the same economy to use the sound with Yakupomra and Mani and the toss of you so. And Mamma Young say, Ampa, and Yamana edge tight, no. A young one got some and 2 young people day, sorry, Marina, almost item. This answer back when you are saying, you bought Uniana or Casa, Naso, or Church of Christ, and the one about the day. When Chichuma or day, Amayan, a Chesampa, and sorry, now, edge you know. You don't want Casa day. Now, Empo, what that of Gitai Minan. Who's also found to be first of as Jessica or sorry, Good evening. Hello, good evening. Would anybody else Casafi? I'm a fresh brofiedo. May I say, open my interview brofiedo. Hello? Me bacho ye tio. Hello? Okay. Yem fo bi wo fro. Hello? Hello. Would anybody else Casafi? Bacho your friend Emmanuel me kasa things my life. Me da se me ntie wanwumre. Bacho you don't know so pa ne nchechira wode man. Na me so me contribution me pera me de banada. Eka Numbers chapter 18.
verse 21 na Bible no ma yɛ there title for the am living man there I will need Japade na the living man so na wonye asofo o si there wonye adwuma wɔ ntamadan ntamadan in exchange of title nti won wo yɛ adwuma no won wo yɛ adwuma wɔ ntamadan no na isu afon so de title na blame na I can number chapter 8 na 23 na Bible no ma yɛ there na who punish Moses there the Levites we want to wait 25 years now with 15 years when Gyedie Jumano if you put this pastor there you wanna okay you a Titan Bible says there my church there so when you go for 25 years what if 15 years when Gyedie Jumano put this and on not one or the 25 years now and I have 50 years or would like the title because Bible no my church there so the go for when 50 years when they title when they demand because one for title more you obey you for no so obey you no at the title maximum for them this or something ubisa say title no e wo bra ye this year na say ubisa ne say important me this or something say Bible no my say shame na ko pan shame Moses say omo we more ntamadan me yan fata na mo na fata na mo ma Bible no share Moses say when you go for mo 25 years okay omo nya do 25 years omo nya 25 years ni we omo nya do omo retire so omo retire ye be fan ko fofo no ma ta be ye na person ni so also for say ni e di ti ani whatever my quotation no hefa na o kan sa asem yi Numbers chapter 8, verse 23 to 25. Numbers chapter 8, 23 to 25. Yes. Okay, yeah, that's it. Nyamin Shrao. Ewo ho. Also bet my friend. Hello, good evening. Good evening. Good evening. Udeni baby akasafi. Meda se na wama woneso kakra ma ye wadaroma. First, you cannot say you cannot type with me. Tell. The constitution is almost the same. That's the only amendment. Do you still go with the old amendment constitutional area? The amendment is free. Old constitution. Old constitution. The new constitution is the division. The Bible, constitution of the Christian international nation. And today, Sabbath man, say he's not a Christian. He's not. Because I said you are more, and we are Christians. And that is better. Go with Old Testament. He's not a Christian. He's a Judaist. And I don't know how you people call it. But I do really. I make because this I expect to be a matter of on county. One day Christian. Udeni baby akasafi. Meda se mayenti omfiri honom. Yeah, Bishop Bishop man submission. Of the political question man there. Say the people who are what tight no. What one pipe what form will begin what one pipe on. Now will be only be no. Ono no so okay edia what be amba no. And one can on which title. But okay, if you are a weekend, if you are a fan of Bono, that time you can be Yamba, or Ubian Shannon. The next are not so or the other, but a part of all can also Bishop C. On Yansha into one quotation. The Bishop on Yansha, Bishop one can them. To push the position man, not just any you want to be a ma on Yansha, one day, but after so, not can be there. A free will offering, but manipulating outcome.
na ɔde ba fine yɛhwɛ madi fine dɛ ɛwɔ asɔ no nipa no a salary of maybe 10,000 100 million na ɔno na ɔkɔ ofiri dɛ at the end of the month no ɔfa 100 Ghana from that na ɔno no nse wale ɔfa 100 Ghana from bra ntwa bi ama no asɔ bɛ wakɔdo nti nyɛ bu hɔ a the name chart no dey the name chart no about concept no now for concept but my mu dey turning down what for we the question we dey quote misquotation so we the kind of question there is it who here I don't know no untwem chain of class na mpo no we na untwem but chart na they didn't chart no na we dey how we work na no me da say yen so yeda ase bebre no dia wo de baaye onso betin do adventure ba good evening. Good evening, many of them. Udin ne baby a okasafi. Emmanuel Profedo. Me da say my inti wanyumre. Ayo, enyumre dey ma send this neighbor call. Until last week, you discuss some way say. Ye dey nim kakra what you say. Emra ni etua tight ema ye nuano no. Na ye dey aduane wo no ba say mentwe na wo ye you, say dey na wo ye you. Eno ase enye dey call. So we are asking say that being and as I no done ye be ye bosome. Papa no to me ya no ye hia adwenture no on chat be ne antia say why. Also 0260 196062 196063. Good evening. Hello, good evening. Udini baby a okasafi. Yo, I'm about to meet Imam Kasafi Latrosa. Me da say right mama inti wanyumre. Na tati sanga yeke last week me bisa bishop assembly na nsama no tekeka no na nyanti ase edimu me bisa ne se tati na nkasa na yeje no aban se ena yeje ni sikem nkeke mo de ma ene de na nyanti ase a na edimu ba sisi e ma son kaka me bisa ne se Yesu Kristo ba ye no obafa tiafo bebre for no mark no Luke no na John no na ba ye the bishop say about saying na sample for no ya ke anasaba go han kan ba bi so mu ba kupampu age tight ntie no yenim de essence sample for na anasa mu de mfumo so say omo anje tight na ma se lisani Yeda se no so dia ode eba ye well at this point ye be ma questions no dodo na ko bishop na bishop ayi ano ede amayen bishop ma membra wo ho enom na dia na edikan na wo bisa se last week no o kan se economy na asesanenti na amanne ye dane tight no sika na obisa se economy be esesa ebetima asesa nyame emra na okay Mamini can address it na same your kind. Okay. Remember me reading video will be say. Matia. About o kasa no can be say me say tight na nyenhye se wo pa na betua wo. Okay, ebia na wentie me. Okay. Because me answer from a question. Aine. Wo bi say me say na say onipa no so onya dwuma nso Aine. On time na me ka say yetua tight na. No, maybe that's a question no. Nti wo bi say me say nipa no onya dwuma nso na me ka say enyenhye. Okay. And yan shana me can say based upon who question will be saying say. And yan said say won yadwuma. Yankopon shout ntina say won yadwuma betua tight. Because nipa no onya adwuma oni income. That is it. Into your burden will betua tight. Okay. Won't you tua? Won't say call ba ko frɛ na. O cancer. Notice ade na no. Ndi o chimasem no de fa. Right. That area ho no. Yeah, that's it. Okay, nti. Okay. Okay. Nti afei ma memra ayi. Aine questions na ankrofo bi say. Last week obi woman mo frefre ya obi say question ni say tambe na ye sha se di siketu tight na they say in other words no obi so be say the same question about only the no oyen say every ben na tight be ye sikatua so okay ena na ba ko so ka say na omutua da be na tight no be ye bosome da be na tight no be ye bosome okay so me dey be free e ho no mo a aine first na no mo di aduane ne enwan ene ponchi na wo mo di tua tight se wo kokodo fu a wo do banche ana se bia wo do eburo ana de bia ye perinia na
ebe mature 1 year no say adua ade na wadua ne ye ade a ebe mature bia within 3 months ti say buro ana bia 4 months a wotwa wa buro no ana baka kotua tight okay ana de ne de no so perinia no a eteki 1 year no ono so time 1 year no so a no twa harvest na yi na no akotua ne tight sana no mu ye no as at that time no enti obi wo mu nyina ntwa tight na the same time no enti say sana tie ebedu ye pen so a yan so de no akwai ti say how a system no running enti no nipa no say odoburo kura na say oye dwumadie bi na say oton a ana say se bibi ba bedini nsem a no akoton agiska on fatat no sana buro no ana say bia banchina na ponchi no onyae no on fa ma so dem ho but waton no enye sika because eno na eye convenient e di ma no so obe handle enti no a o de you know scanner e aba betu tight yen kan say we de odwan ana ponchi ana aduane e betu tight a eye bone but ono no bisa me say question we say no on say question here rhetoric question and rhetoric questions no yenya no so because o wasem bi woni tirimu o person waka asema woni tirimu o person waka ne say yemfa sika entua tight na mum aduane na edi tua ene wadane na ya ne question no enti sa question na ya rhetoric question no answer bi ni won ma me de be ma no a obedi atum because ona kasa bo na dwene po say de watie no no say yemfa sika entua tight enti no aduane na edi tua enti no bibia no ameka obeti ase enti question bi ti sa no so obeyi na no a chese obisa ono so question okay sana Jesus no ye no also what kind Mark chapter 11 Pharisee fon ko bi say Jesus say wo ade atumi na wo say wo ye sana manema wo ya wo yi wo mu so wo nim say wo mpese wo challenge tumi na ewe Yesu mu no enti so ka kire wo say tumi na wo mu no kura no Yakobon tumi na wo mu a wo mu nyini wo beka say wo boa ho fi na wo mu na ade ya de no enti wo nim de Jesus ye wo misa wo ni question na no ana ono ji ya question ono bisa wo mu say John the Baptist na onna mu na o ye adwuma no ade ehonhom na o de ye adwuma na o ye nsisi ya ana nkofo no wa bi obetuma kan o se na Yesu ba Jerusalem bio na onenam asorofie no asofo mpeni ne atwerofo no mpenifo no ba ne nkyɛn na o se no se tumi ben na wo de ye nuoma yi ana ese hwan no oma o saa tumi wo da ma men kan se de be save time no Jesus kan kire ono so bisa wo question wanyi wo question na no ana wadi bisa wo question say na mo so John the Baptist tumi na wo mu ne firi he so mo ka say efiri Nyankopɔn pe obaka ti wo mu say adentina munim say firi Nyankopɔn na munyini ni ana so mo ka say emfiri Nyankopɔn so a o mamu ni nyina be si wo mabo cause wo munim say John the Baptist de o ye Nyankopɔn nipa enti wo mo say ye nim ana Jesus say musu munim a musu munim ano da ono no okasa no ono obetimi akotu Bible verse ba ko e dia kire me say Bible ne say ma me mfasika ntua tight okay eni ba bia say mfasika ntua tight onko check ade no ye mfasika ntua tight na tight no time ntia Leviticus chapter 22 verse 10 to 11 lewi fo no na wo mu yuska wo mu bibia ye emponchi ni nwan ene nwane wo mu ye de na no mu nyesika ade ko tade wo kan Leviticus chapter 22 a no mu yuska eti akwan bi so no se ba mu yuska no de tua tight ana se wo mu yuska no de wo mu dada setena wo mu yuska yes wo mu dada setena mu no wo mu yuska obetina kan verse mi ara 22 Leviticus 22 verse 10 to 11 wo mu yuska na je se akwan bi so no wo mu jiska wo mu so tight ana wo mu didi ho tight na wo mu nya dwuma bia wo mu nya asase wo mu nya hwe eti so wo mu timi nya ska de ye bibi dia na je se na ska ba wo mu nsem akwan be no mo fa so wo mu sika kan ho me hwe Leviticus 22 verse 10 osena owo biala inni akrokron ne ani bi wasina memmen pa different bia medi akonkon die ni bi na dia wabetena osofo bi nkyɛn ana opani inni akrokron ne bi mama onipa different bia ni akonkon die ni bi so osofo bi de ni sika to onipa bia wasina se sofo bi di wawisu ni sika de ato bi a ono de saa nipa kro no de oni bi den na sofo ni nya sika odi ko to slave no enti adano na me ye reference say wo kan Deuteronomy chapter 14 na Onyankopɔn kwa ka cheze afo ne say tight na ye 3 types enti ba ko no mu di ko Israel koko ekodi no o ka cheze mu kwa na se ba bi a wotie no e kwan wa na se wuntimi nsoa enwane ponche ne ade no nkwa ton na kekere
esika no a ubenya no na fa okwa na akwa to bi wo ho na anya asofo na di me kada no chechire mu no so de na no de ne nam ho se eno no mu koton san so e change sika no je me pesa me come out here say money was involved sa point na pesa me twin ba say de o ka say yem physical tight say physical tight de na sika ba tight twem na ye bone dia anko ma wo mu involve wo mu kra with no dane ye no na sika ba mu ana say the original concept no na isika original concept no aduane na nyakopon mo mu di tua ene mmoa a wo mu yen no because as at that time no say wo koto ade a wo di bibi na koto say me ka say bata em say tiefo no ti ase exchange enti sa na nyakopon be ka no but all along na ye ba no ane emesesa no ano na sika no sa na koye enti wo ka tell me say me ncho tampotie sika ba mu a ene de e na wo kura so me ka tell say wo ka say yem fa sika na eye no me kire tam kura sika be she mu a wo so ntimi nkire sisi ase wo ba ye no wo say amanfo di sika e no mu di tua tight bishop tam be na wo mu sha say yusu sika di tua tight bishop ye da say question ba kon so no say okotu Numbers 8:23 ho enom no na o kan say age bia udi 25 years say yes sound ene ade udi 50 years yes sound na say yes sound wa sila wa yakokra ana wa ye pani a eno no on kan o say jatat ni je o kan verse no we 23 Leviticus 8 no say Numbers 8 okay or say Numbers 8:23 to 25 Numbers 8:23 no na Awurade kasa kire Moses say wasi nti Nyankopon kasa kire odifo Moses say ei ni lewifo de wei ani lewifo no wana wadi mfirihye aduenu num wo mo madi 25 years no ni akiri no ani na chi no mmra mmawe ahyaye ntomadan no wo mmra no mamaye ahyaye ntomadan no ho adwuma lewi adwuma no mmra maye na wana wadi mfie aduenum no na wo mo madi 50 years no mfiri adwuma no mu wo ma yankokra ana wo mo mfie nkwani mu wo mo mfiri adwuma na mama mu nyeren na mama nyo bio Nyankopon reserve wo mu so mu enko home eno no kire sen oba so kire sen we verse we kire sen omo ko home de a so omo nje tight ni da bi wo ko home a papa no ya kokra ya okwa home nti wo giri se Nyankopon be yi nani mo biane se mama oni dia tight na no mu di nti okọ pension na so ye onman kra adwuma no na Nyankopon se wa bre nti won ko gina home wo ko tu quotation we se enu tight atwam wa wo hwa ena o say obi so bisa say ye amendment wo mramu a ne aya mende no enye adwuma biem enti ena o de constitution ye mfanto won say yesesa constitution mu bibia de aya sesa no nya adwuma bia ye mono no ena de ye adwuma ndi in other words sa asofudie na sesa de a emradada na twam de emra foforo na de ye adwuma okay say last week me chechirim say wantie de me kan ye no me kirem kama Hebrews chapter 7 ho verse 12 na ho no mu gina say asesa asofudie ni dia say asesa ho mbra no ana wo mu no style na wo madwene te no how ya cycle wo madwene no wo mu timi thinking outside the box no that box na no shimu a ana wo thinking within that box na but me kirem say Melchizedek kwanso sofo no anu ni Jesus enti no sofo panin no na ka ye Aaron ene ne ma asofudie ena na ye sofo panin no enti eno no ya sesa no ade akwa ma Jesus a oya Melchizedek kwanso sofo no enti na chese Lewi aso sofo panin na ye Aaron ne ma de no eno no eni ho mu bio de aba no ye Jesus Christ oya sofo panin ena asofudie no so no afedie enye Aaron abusuakuo no nko ane di sofo na emom no wayi ade no de akoto all the esesi adi Israel for start enti Jesus wo free Juda abusuam enti odi akoto Juda abusuam Levi abusuam Levi for na kasa kura ka ho any other family bi e wo Jewfo no mu no wo free abusua bi mu a na se Nyankopon frew odi tumi ni frew na wo fa wo mu school ni ya fa no Hashuva na se wo ko Hashuva na wo wia wo mu frew Kohen wo ya ba ko asofo no wo mu frew Kohen se mu doso a ya frew mu Kohanim enti sankrofo no e mo gi title no na Jewfo no som no so no se wo komu a wo mu so ntichemu wom they were the ultra Orthodox Jews and they were practicing conservative Judaism and they were practicing liberal Judaism and they were Messianic Jews. Some Messianic Jews no and Messianic Christians no woman ye Christopher woman Jesus Christ endi so I said that in city no and this uncle for no and woman get tight no be catch we say Israel for in attack na or dada or me da say pastor
ma mintie we economy there no well okay say change in you say economy betima asesa nyame mra say economy me mfa ne say the economy na ye no nti ye ntime mfa mfudie o pese o kire say sa no ka no dia say economy no asesa na ka ye nya nti say de na ensesa ye na ade a ensesa ye na de na no mu ye no mu di emuwa eni ponche ni ade na enwan eni nuan na no mu di tua enti enu ponche say tight na twam ba o pese o ka ni ye di anche say nka ye nya nti say dada no a enti no ye de muwa eni ponche ni nwan eni nuan ye di betua enu ni say tight na twam but sikasam na abamu no ana obisa ho question sikasam no so de ana ma chemu no se enam se economy na sesa ntina enam so ma aba sa no pastor ma me fa wasama e dia wie na ye mepon well wasama e dia wie na ye kan nyina ye de tight or apam da adwen or concept well quotations too am back na ye de wie Psalms 147 verse 19 and 20 and about konso ye de na Deuteronomy chapter 5 verse 1 to 3 Deuteronomy chapter 5 verse 1 to 3 and senior kind verse and 19 and 20 mercy atana I can come from back and men kan yim there yeah e open make point be there Levite so no wo sika won sika de bon bra na wonya no he now Bible no we indicate there Yakopon ka che won there o de baby a won fa sika en fa come on aside wo ye nimpa ya wo bon bra wo diska bo bra ne je o kwan obotum afado by then obotum abenda won enzaman obotum aden waton bi zama ebi mpoko ton na asase na de bobo en nke so yeni biblical indications bia o chere what is sika epiatit in the Old Testament though now we use sika yeah so two quotations na oyi na sem chere Jacob ode na hyede ne na temudie chere Israel onye oman biara saada Onyankopɔn asɛmni emra odmo man Israel ɔse ɔman biara Ghana fo anka ho damta na Assyria fo ho Nyankopɔn ne mbra Assyria fo nka ho Egypt wo ho Egypt fo anka ho ɔman Israel ebra Moses Onyankopɔn ka kyerɛ ndɛ ɔrema ɔmfa ɔman Israel endu kenas asɛndo no nti Deuteronomy a repetition of the law. In some na Onyankopɔn edema Moses no or sign ma repeat. Okay. Deuteronomy chapter 5 verse 1 to 3. Verse 1 to 3. So Moses frɛ Israel na. So na Moses frɛ Israel na. Ɔka kyerɛ wɔn sɛ. Israel. Muntie ahyɛdeɛ ne atemudi a America magum asumi enei. Na munsua. Na munisonyo. Ewurade yɛn Nyankopɔn ne yɛn yɛ apam horrible so. Enye nyen ejanom na oya nyen ejanom da metami ewo Herod hono every Egypt aba na wobodu Herod bompo no bra Onyankopɔn ekunkum awona okunkum onyina no echimpo da memre we wonka ho Abraham nom ne wonka ho monom ne hwanhwanom nyina nka wonka ho enye nyen ejanom na Ewurade ne wompam apam yi na eye enne nyen okay ose na nyen enne ye hina tete asie yara and yen na ye tete asie yi onye in reference to amina wa ye can this way o na ye hwan mo Moses awon man na wo ho na anu den AD enkomo so apam dada for the man Israel okay na apam dada amra no emu na aforbo ahoro ewum emu na asotwe ahoro wo hwe wo kan Leviticus chapter 20 verse 9 Onyankopɔn emra na odemo man Israel no se akwala oye stubborn a esi na buku no nkan enti ye prayer na yakapochi emra no bi na ye de adwuma no sa emra no eye adwuma na say yesi akwada abo ye stubborn Ephesians chapter 6 verse 1 and 2 akwala children obey your parents in the Lord sa akwala ye stubborn esi na buku no Leviticus chapter 20 verse 9 Again, pastor now this to conclude say emrano was single one and what the cat you for now with the circumcision no the hard being grown out de emra edmo Israel say
so wo press obi in first circumcision eye adwuma dia ene mra no dia aka nyina wo de ka so di nya ba ye adwuma obi o press tight no yenje ti se ne onyankopon dem o Israel no ene wo so de ka se aforbo ahowa ewo emra mu nyina ne emra ho nyina no o se o di adwuma eye je so se be adwuma eye apamforo asomfo aha the Jesus Christ ena amayen ayesa me da say Bishop 30 seconds what's some idea we kra na yen sorry okay the all kano any baby on na me de e hono mfatati ne hu mfatati wona Galatians so na okotu na o ka se wose je obeji emre ni nyina so no obede obeyi ba kunkura film no e se okodi ni nyina so no medi nka ka kire se Galatians wo no team no aye se ayi circumcision ena circumcision no enso aye twetwa ena twetwa no ankasa no emre bebre e wo sa circumcision no laws no ankasa circumcision ankasa as a law no emre bebre na wo sa circumcision law so the idea is ankasa so be circumcision no so twetwa so dia di hu mra ni nyina so di hu mra ni nyina ne all the laws in respect to circumcision me da say di haniye me da say Bishop Fampaye ma yewie anwumre o so hia gya Nyankopɔn yɛda wase eyi wa yɛ wɔ nimdeɛ ni nyansa ne adwen pa a wo de amaye awurade de yɛhwehwɛ nie sɛ yɛmfa religion anase osun na yɛmfa ɛnyɛ ntɔkwan kunkum yɛ ho na emum no sɛ de na rabbis ne yɛ nankasa no subject baako yɛ de topono so a obi a kyerɛ adwene na yɛ fɛfɛɛfɛ ɛno bi ne yɛ pɛsɛ yɛ nje yɛ bɛsrɛ wadom ne muburungu sɛ dwumadi yɛ bɛkɔ so na station wei yɛ bɛkɔ nkan bɛkɔ n'anim ɛwɔ enyema nyinaa mu ne yɛde ayɛyɛ ne kanfo de ama yɛ bɔ mpa yɛ kae adwuma yi wura ɛne wɔn a wɔyɛ adwuma wɔ ha nyinaa fa wɔn si na bɔ ho ban anadwi akwantufoɔ adwumayɛfoɔ wɔn a wɔkɔ akyiri wɔn a wɔyɛ asabea yɛde obi ade hyɛ wɔn nsa me yɛnya adom ne asomdwe ɛwɔ takwa ne nemansini yi mu na ma adekyepa nkyeɛ wɔ ahoɔden mu na yɛsɔre a yɛde ayɛyɛ bɛma wɔ Yesu din mu amen amen abusuafo ɛne a wote sɛsi ɛyɛ Bishop Maxwell Opon Asare ɛna wote ne nka sanso na wote ɛyɛ Pastor Philip Enka ɛna aboafo a ɔbɛboa kenkan kyerɛ ɛde ɛma no anwumre nso ɛyɛ Evans Labi ɛna Emmanuel Kwamiansa right yɛda wɔn nyinaa se ɛnɛ yɛde title ho nkɔmɔ no asi nyame yɛ adom a next week yɛde adesu